Adishie TV no wani gusu a wo hwe se de wonim ene de interview si ye twagu ene na ene mensa asan aka adowa kwata oye adoso ani na ye be se ene adowa edi nkomo kakra bi adowa hire ye kaso bi adoso ani ani jumadi ni sei adosoni obi a osedi ohuneni na Muslims ye san so sadejeje ayefuani adosoni esedi ohuneni na osanso esa ejeje ohene ene bawo mike no ko aba ohena tena bedwamu no osa ejeje neni osanso sedi ohuneni enti enne abra ahemfo atena bedwamu wo sadeje wani na wo pepa wandi echi na ye na mfasode ebe na ya ahemfo ne nya frame abra wo jeje wani nya mfaso bebre chese eta amamre na di so ohene ba the moment adosoni bepie no ye hu so ohene edi echire enti mfaso de munya bebre upie ya na ehu se ohene edi echire wafa ho mehwe wabotire mehwe de da ukom de egugu wonsa ene wanantu kama entoma ebubom na se kire ne se aseche se me ya adosoni ene na ma ehu se me ya adosoni so wo sha adosoni ehu wabotire ye hu nkepo a onya adosoni so we betimi afa entoma efra almost hu na wonya adosoni but the moment a wo ja botire bebo wuti shem e bright wani na wo nkepo bobo wa hye nchen wo hye obo wonnan wa hye wo cha cha the moment obi abehu na no hu se adosoni na ebo when ya opeke emma particular ladies emo eye adosoafo no mostly ahemafo na ye peke ahemafo ene hyese eyimo na mo abusua bi a mo hye da free mo ana yenye abusua bi a obi a ne je ho pese o join you timi kwan yefie bi ebe ana se kura o free to no betimi akwan yefie no de no akwa na ya hire no enti mi se manage ho eti ko betimi aba ma se ho masapa enti mbese me ma okwanya na wo sa na wo kire ya se emretia wa bi ayafo ogusua ana wo hwe Adishie TV adowa kwata oya adoswani obedai nasa no wa kire se etugusua na he adowa Adowa for microphone cheche yumuye se adoto sako wiem na se chese wo de won sako wiem na ya bi wiem na so mo hene wo nachi eyenchia eje se o chia wo hene no so hene ni hu se wato won sako wiem akobo nkuma konifa ejama no wo nachi a onim se yenchia na wo chia no ena sa adoso ni so sa no de nsa ne base no de kambo ma kire nkabo mu ena se wo sa no de kwosho no de ma wo hene na o kire nkwatenten ya ma wo hene no wow adowa tena sema me yeda asende encheche mutia we ya wode amaye yegusua edi ehim ewo menhia ahemfie se wo pe Adishie TV wo pese wo dwumadi ayedia wo bowura menhia efie wo pe ba bi ne tena na odi asam ehwo na Adishie TV ya boye kese a yedi ehim na yedi empaninsem ene amamresem etikoso na hweye medane no ede amamenua keke medin de eye maame abena ampofoa cities aye kamiskano million edu sasu and plot enterprise Ghana also chromosom 10,000 Ghana cities aye kamiskano 100 million cities owaye Margaret Poku sukra nisem 2,000 Ghana cities aye kamiskano 20 million yeah, already Margaret Poku also audible no that's it
for and so Yasanes, Yasan America Catamo, Nanny de Tosumo, and Ned Becosu, and Siabiano, Yade Bremo. Set Munim say a Brimpon, Fana Esia, and Ne, na Ubio Wahabiano, na HSA, or Cabrimpon, and the air costume in Yade Bremui, na Mamu, Mamu watching in Benjayama, Muhuni, air costume, and Ne, the Nagro. Utuo ene mpanyimfo ana atwa me ho asia na so do akona ni na mekere mwase me a medi gumadi ho tia me medi edi kofi kasare ene me ne adankranya man hene be mo hene ana asia a ye bedi nko mira nyankwada yaka adankranya e wo fa hene fa adankranya ya ayo be pai nan ma da oroma any man baby trying so we that Roman so no ewa be kwai adankranya fo ana ma be kwai fo baby trying ani denya sina mo monko anasa na modos monko ana man baby trying na se ko ye prono na mkabo na man baby trying na wada Roma ne mpeni nsemo no kakra meti no se enam adankranya denya se amafo ena mana na sure and the me ntimi nchirem yo mira say the maker no ye bem me mo busa say bem mo hene di ni say pa cho oje mo hen na na mai no ne ko di manu wai ko di manu me je mai ko di manu Iba chomba I'm pastor Adama bo do tell me that man for kapem bem nyepem e pan emu pan ban pan emu e ban mi aji na e wo ho de e fada pan ye fe pan nyepem wa pasa me ban mu hine ana ede wada ro ma be do wasi wadi nyina mia na adankranya ma hene ne be mo hene na enyini bonsu a wotosu mi ni be mo hene adankranya na me kase mira mame musa ban mu kofia na wua ya de ko be mu be ba cho de bi ansa na be ko be aso no ise mia e mame adankranya o ma hene ma na adankranya ma hene o mo fra o ka kire wo se enipa no asabi over the creek where they here the bra and san what we have say where they here and san what you are it is a Mr. Bisa this year bia ana isin famo sebia yam fa no say ye asanteman enne ye hwe adehye obo ha say ye bi obi ho house me ye this year me fi ha obi an ye besi de na ko banu ana and you be there were adehye si and ye wo sabi ye wura na no so asie ye adehye si ye and wa sabi adehye ye e ba mu ye so ye na ye wura no ma sabi besu wo ma de nyina no wo mu de no and e friend e ban mu wo mu de na ya bo ban a wo wo fufu adehye ni ye wo wo chi wura wo musa ne ma bi ho no ma ya na ye tanka mo ya ne tanka na we dem se ma be musa ye nim se na na ma ya ti ase se na na mu nananom omu fine nananom too fine ko asase foforo so eti se bi asa na bi ko akura ban mu ho no den na ye bwa amana esie won ana se ye won den se ye se nipa afoforo no saa na ye nananom ana ye tie ni se madam ye ban foforo ni de eni nti ye di se akanta ye wura na dawruma se ye ba kire be mu asidi ye kan bi ka ye kimi kan han en kire be mu asidi en ti ye ga mi ak edi se akanta butu so en ti
na odi bibi ahie nsa mo fo mi na nipa bi asabi bibi ni a yenka timi nkyerɛ na se kwa mana se yesi mi adankranya ma hene be mi timi kan e mo bi ante mi wa me da ase ye sɔre akɔ e kame yɛ sɛ niema ye ni nyinaa ye hu bi da mi se me hu bi da sɛ nyɛ saa bre ye ya me hu bi da wo mo tete sɛ ye no ma wo hu bi da no den ana wo ka kyerɛ wo na me ka kyerɛ wo sɛ ni nyinaa adisia yewura tumfo na dawroma ebi abadwam but na dawroma me abra bi dia godwa yi na me yemfie du yensa no na dawroma entete ba wo mu na dawroma mo tete me ene na ma hunu mbedisem ndi kakra me ka ne se yes ya emia ina yefutufo esabe wokɔ nanso no wo dia bra na tutwade nanso obi amra no wo mehwe eni so ade na dachi bia no yewura otumfo ozetutu dia wo ye na esne bibia bra esne dada no aya de baba se bi obi a betumi atu ndika behwe na ni so ade na dachi bia no otumi atu ni bafo dachi bia no ohunu ye no otumi atu bibi ama santeman so no obi a so ne man so afo ene ntuma befra na dachi bia no santeman aya kraba he obi a hu se amba santeman ye gina na so obi a mbra obi a mehwe de yewura na wo se tutu bia wo ye na esno be dada nyina ye man mo pia wo ye man mo ira ye sɔre akokora adan ne saa ne ma eketeketa we ane memma edi wachi sanka de wadure de uji sanka woni afia wa betumi akɔba bia wo pɛsɛ ɔkɔ na adan ntia ye ni mami so bia so mama de ye mami ye wo ayi bi wo ho a no de fra no sabia mu sabia friend ya sa ye yi mami mfa nkyerɛ sabia mu sabia friend ya sa titi obi hyerɛ titi obi ka sɛ ayi a sabi ene adankranya ma hene ye bia de fra bibi konson efra bibi konson ayade a ya kyerɛ konson no yade bia ehunye eda me konkura konson no ayade a ehunye we yade a sabi trade asa ye na nanu sabi yewura na setu na nanu akɔ ye fa no mu a ne mu na ye nya de we to na se pɛ na je se wo ba be sum yewura ana se sabi trade asa asem wasi na wo ba ye ja to yi ye fo ye frɛ no konson we ye de to ye nai ti na na dan krenya ma ni konson sa wono ko a na ye da na tu fo na dawroma wono na wa ma na na dan krenya ma ni bi na on de woni ahode ni nyina ebu ye wura ho go tu fo ho na esa ko obi a de bi wura ko nya nti na de me manamo opia wo manamo de yo se na ni wa dan krenya na da bia no hwe na sa no asema da ho ba ko bra wo bi bia ni a yetum we no ansa na be wura no ba ko sa bra ko bi o hu se ye ntoye because they are there so in trade asa no pia ya de grado na ma sama me we na ya de grado o ti ya de grado sia no ya de da sebre otumfo na da wo ma ya ko okun no so ye chew na ya de we no tumu pe na sebi trade asa le dia yo na sa ne tie na ma ne yo na wo be suma na se sebi sa tina nanu wo ma yade wo ma kunkode ama asantimai ejina na naso mira ma mi sa we do ni bu adi fi be say we ba e ko be 350 years mfi aha said you we come mira yan fan ko de keni si ase na yan sorry ni say ai tia yebra wo dia ma na de krenya mai yese ne kono be mu no yebra na dawo ma won to tia se kura wada sane ti bibia ni ayewura nsoro wo hu ye no hura dankrenya yewura hu ni se ampa ayade ye di yewura se nemom ya ba no ye ta na ji bi asesa na tie o de abira na titwa me ma mi wira ya akọ me ma santima nyina ya akọ me ma nana bradu na dawruma ma ne ya akọ se sa ba no no enso ye ta na ji
no fitrasi na ne ba mu hene adankrenya ene na adankrenya ma hene obon frenya ene flankonsa ene adankrenya ma nyina ne asantema nyina ta ne ti e ma ne yako e ma ne mo pia wura me da ase abusafo aha ana me den komodi twenu esi se wo hwe ade a papa ade ekire na de ekire ne atunu se asante ewo amamre ene amanne ade no adi mfi ahasa aduonum 350 years ekire se asante ye woni ama bebree na masem nyina ne se moma ye nsua emfiri na nanom ho se be ya ye nsu ye benya bi aka akire ntirima mema me muso ye besa na babiem se de maka no ne ye som wo mansia mema me muso Vamos no fla como madaluma. Ya ne ya semizo madaluma. Yeguswa ewo menshia ahimfie Adishe TV Yeguswa ye interviews no series upon series of interviews ene Yeguswa ye no na ene susu biemasa enya na nantia mwa amenku otoso miensa asante bekwae akwemu ehene ono ena menya no ewa hai na memo akwa aba edeba Adishe TV so ya na ene de ye chesi de ye num ye na nafia kobisawa ampem a otoso mienu esikasen ya me hu se amanyine ahodo edi ehim ewo eyiyo yase na me hunu akotade ya ehyewe na betimi amaye nkyeremu wakotade wabotire ene nkapo egugu wonse na asejese medasi befa kwenye isu na machia wotiefo nyina na amafefo nyina ene ye ni breda ene ya rebuda ene sei ye ni ayabre watia ko twene ni agreban
amane paso ene na ye na yie na ye no na chi sikasa ani ti na man ni nyina ye wasanti memu titiriwo ye bani ababejam yewura ya ne mame adan benkum so ja santiman ye ni abriye pa awu bi se bi apotare na se bi atare shemi eye apotare tetenu ye kokwa no na me ye hye na ene no ye ntia sha tare ni se ya briwe ti ene no anetie ye hwe no aye hu no se hwa na be wia no se hwa na be fa no enu nti na nanam ya sha potare ben bi e be fa so bi a e be hwe nipa kwa waye ye do ano enu nti ene ya sha potare eye pon na aba ye hwe ya briwe ti a nipa kwa ya wa fa ya briwe ti a no ye ne no bi nipa kwa wa fa ya briwe ti a nana se ye ne no e wo bi ka nana wo ya kwamu hene e wa asante be kwa akwamu no kura ase ya chese yo akwamu hene dipe emobiye se bi de kokoro ni mu a ye be fa ni se defense minister yani ne edom ni nyinara ye di ekun anim ye ko sa ontreni akwamufo ene ye gyiramu ye pa ya ye kon ede boa ede gi oman esi ho akwamufo ene ekonje oman esi ho nana akwamufo mo bonton be bi asrani we asrani yoku anana ne me ye ne di adwento asrafo ye ne ti kwati si obi anim obi si ne ho nanim ofe pa no na ti se metiko piao nana jumedie be ene akwamu yene be asante be kwa akwamu yene ubedi ede aboa otumfo yo yewura nana be pa mahene sabi mina medina ni Ghanaian actress Emilia Sanye teacher ni ena Emilia esanso ye philanthropist obi a enyankada makoma so a ye niema ede boa enyanka wow it's Emilia simply put Emilia a movie actress. Wow. I like what I'm hearing. Now, minim say we are part of the Actors Guild. A war Ghana my muhase. Na me hu say actors be brave, actors and actresses be brave. Abaye na ayiyo ya asibi. Me be say me hu no say de mo ba be hwe. Se kuma would for the monje wo aye ni na mu de yisini. Enti mo be yi hu sini bi. Am yesua amamre ne amanye bi afiri mo de mo ba be hu ne dey. Me nyi ni say ye de ye na na ayiyo ebe yisini de bita esanse sebi tafrache nye agrobi na yedi ye nana ni mpo wasante hima ena enya ne baby kwa ene ye babe kwa na chikwa kwa oboni beka se final funeral rites na yeti asante memo ha na ye juma ye mobisi bibia enti na watch ye nana nya ne baby kwa ye no na watch no ye babe boaye ebra odampem ye babe boaye ti yi dani so do na chese wo say both actors and actresses, producers and the crew no ye nyina ye sign ba esanse e asante man nyina e na ade atoye ni nti me mfa ni say we ye individual e ye asante man nyina na ade atoye ni nti wo se etimi ba na ye beboa ye nana asante hene otumfo se to so me no na okra ni maame ye anso ye nana asante hema e chikra kra nti uhu ye ha na ye ba se ye ba beboa na ya sanya bijaye na ye ama wakra ne maame achi kra esanse empedifo ka asembi omo se onyonko da ene oda ena ato obi ochina ebetimi ato wonso eye nso ye kono nkoja eye nso ye kono nkoja mimi ba Emilia mbese mbusa wo ba samo beboa na mo bibi sonko bi amode beboa ya ewiase yesi ni pede na ye nwene nam obi betimi aba odisika buduo beba obi beba odina ho odin ene beba beboa obi beba oba abeboa ama yie atoyie ti ye ba se ye ba besom na ya ba beboa ye nana enti nyese bia ye ba se ye de betwafem ana se ye ba behwebi debi ye ba beboa abeka ho ama eyie no edimo mo beboa ama eyie no edimo ansa na memo aso menye omrepi me be se wodi efutuo bi ema mebuno no efa amamre ne amane ho ema futuo amede be ma mebuno no ne se ya ho siesie ene me ba hei me sua ade wo menhia ha sei
deɛ mehunu ne sɛ obi ka baabi na sɛ nipa no ɔyɛ obusuani anan mpo ɔnyɛ obusuani a wahosiesie ne afei ne yɛbɛtoto agudie abɛhyɛ nsomade akɛse abɛtwitwi ano kɔɔ ɛwɔ sɛ yɛahosiesie ne yɛbibia ɛkyerɛ sɛ yiw adeɛ atɔ yɛni nti ɛna adeɛ a mɛsua yɛ amammerɛ ne amanneɛ na wohwɛ a wotumi sɛ asantefoɔ ne asanteman anim amammerɛ yie nti mabunu no a ɛyɛ a na yɛrekɔ ayi a na yɛase sɛ agudie agu yɛ ho no daabi ɛyɛ ayi brɛ ɛyɛ wosun brɛ ɛyɛ awerɛhoɔ brɛ yɛmma yɛn ho siesie no ɛnkyerɛ sɛ obi a adeɛ atɔ yɛni nti mede mɛma asanteman nyinaa yɛakɔ yɛn nyinaa na adeɛ atɔ yɛni yɛn nana a wɔnyɛ ne baabi kɔ nso nana yɛma wo dɛmifɛdie due ne amanehunu yenuaba yɛbɛda wɔ ase bebree ɔhwɛfoɔ yenuaba Emilia Brobe ɔyɛ celebrity na ɛnɛ yɛnya no ɛwɔ manhyia yɛmfia yɛnsa aka celebrity deɛ yɛgyaa no ma ne kɔ na yɛayɛ yɛn ho pii ɛno nti afutuo kakra a wɔde ama maburo no megye de yie sɛ wobɛfa na wɔn nso so wode abɔ wo ntoma ano yɛda ase pii sɛ wonya aberɛ ɛde hwɛ kɔ so a na hwɛ Adehyeɛ TV. Obisafo so de yedi kan abomama ne ese ne de ekoso ewo manhia ahemfie atedwabre mu no yedi ne nyina ebre mu ewo Adehyeɛ TV so no eno na yegusu a yeye ahemfo no a omu abanyina ene abrempon a omu abanyina no yedi omu enema nyina no etoto edwa amamo hunu eno nti ana wo hu se yedi no adane enne benya adanse man Siame ewa hase sanso na ohene foforo eka no ho na ono de mema ono ankasa abonide na wabo ne dibra omu edie miro mi fanfiri mi sanifas miro mi pacho ye frame mi kofi kakare wadama udin nana obenku asare mufri adanse bob brase
bobra uba hon mo a o obi na so obi na baby bia ma wa na o so o fight na wonya bia o so won saka na so obi na baby ma o to bobra se na me na me ye regent ho hwe kuro no so regent say caretaker me na me hwe kuro so me dia atwen wo yin no me ba true but say for mama me fan tudwa panyin a be no ebedin ko sisi e wono no o kire ma de e wo school a kire ma de ansa na nyakopa adom manyina bedu babu a medri na eyewe me ya me paso udi ene udibre from na na bisia do wo na me dika me ya dance man na achia me hene achia me wa dance nyina na mo hene na me yo sede oka no ono ene achia me mo adanse enyina ehene na moma me emfiase emfamfri bobrase ehene ho na onka abakosem kakra fa bobrase ho nkire ye ansa na mako achia me hene ho ni rawadama because ye kan bobrase mse ya abrabo na abakosem bei adefa adanse bobrase eho bobrase eye kobia eye nana asante hene no wo fa pa ene bobrase hene enti tempia no se ye ba ha no a ye ne nana danse hene ne sue nsase hene ye baba sue no ansana ye dia kwatre utumfo na esa se owo ma bebrenti tete asem owo ma bebrenti wo de nsase nyina che ne ma enne che se oye opene masem se bura enya brem de kaka hu nyina do so muti mo bedi sesi a wo de che ne ma wo de che ne ma no ne ma ni nyina ye se wo papa wa boa me ti ya na won ka se me papa se tu ka me kwoti aboa me ti na ne mra ne se kwoti boa enwo kwoti boa ye kwoti boa me kwoti aboa no ndi to anya ansase bebre je won sase ti se menai no dubia se do ho ane wo menai elimia forest ho ne wo ye wo bura ye wo oda kurufrom na ye wo enyabrim na ye wo chichewe de kaka ho nyina sase do so si ana ekwese eye bomi abra nti esane tedi osi boaye ne ma ne yire nom ni adofo nyina nti ye fer koteboa na ya na yentun kasa wasi ewo kasa no ye fer koteboa enye koteboa le masipa na machire wo no o eba de man mentra meda se egusu ayedi nkomo ebusuafo sele medical akachiro no le mene adanseman panyimfo ana edi nkomo ewo menhia hase na yede abremu sele medical akano mame ensa enkoe na menko adanse hine tiame ho na mene no eni nkomo mira wadama se kasa ochiame a midwuma die pa enisei ochiame akwakoye omai hine ana ohine yire yenti oyo ohine yire ne se one na one ne fa ne tiri mu asem ono na one ne dwene ansa na oma bihia omai no etu akoye ohine yire etu omo chechire boa ni kwa sha wo chiame no be sani mu wabonte mira medase mama musa semuri debia yaka se achiamefo anase achiame nom se boya wo hene yire no mu dia mo ne won ati ebom anase mutena edi nkomo wie no mo ne mo di ntitimo ana medika achire mo se wona uyi na wona kasa tuga enna nsa na mo ba dwuma mo ba be kasa gise mo popo mo dwene ho nti muhia ansa na mo ba dwo anya sa mo tifie baabo achi amehene ne ye akonya nti no na wo wa himfie enna wura enso wona himfie nti dabia no muhia mo behia wura himfie wura himfie ba ma behia mira mama musa ade ayeye no ne ohima yeye yehu bi da mi se mi hu bi da we ni de dika ya me hu mfaso be pa ne wo so na sa adisua de be ana yensua emfiri so ema yen mabuni se akamfo ogidie se obi frito a otukan te so okaka ya dikanfo no ho e won sia do nti ne ogidie bi se dabi ya de behia nti so ohima na se ohine bi na ba pani bi efito a ye jane kwan se onkoto na nan mo se do na di asie tituru na die ye de yanka ye se ko ba se ye nia ya maame ye sante ma se okokon no kaka nchechire mu a nke na santeman eboa ya ho ano
na yakɔ nkyɛkyerɛ mu akɔ nyina ba nti ne yɛkɔ tutu atuo no nti ɛnɛ no kɛ yɛko da a yɛabere watia ɛfiri tɔɔyɛ no anaasɛ wakɛka nkyɛkyerɛ mu nti yɛkɔ yɛakɔ nyina afiri nkyɛkyerɛ mu aba wura mɛba wo so biom nansa na no bɔbrase panyin anaasɛ panyin a ɔhwɛ bɔbrase ɛso wura mate sɛ yɛsɛ woyɛ nsumankwaa hene na yɛka nsumankwaa mpo a wodwuma bɛɛ na wodi na wɔbɔbrase o saa ankɔbea hene ɛnɛ na sɛ yɛyɛ biribi ankɔ bi ankɔbea hene deɛ wodwuma biara ne sɛ tete no na ɛko papaa na yɛ ankɔbea no yɛne yɛte fie hwɛ mmaa nkwadaa nkɔkora ɛne ayarefoɔ nyinaa hwɛ wɔn soɔ na yɛgya wɔn kwan ne wɔn kɔ atuduro ne nneɛma ɛbɛkɔ ko nyinaa bi wɔ ankɔbea hene hɔ ne yɛhwɛ ne yɛtwe mɔmɔmɛ no yɛ pompa mɔmɔ yɛ mpaebɔ yɛgu nsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ayi nnwom si yɛto na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛko na wɔn kɔ wɔn nkɔwia nkoguo ne mɔmɔde nkonim bɛba nti wɔn ankɔbea ho na wohwɛ wɔn nyinaa soɔ ɛnɛ mmiri sɛ obiara nya hɔ wɔ ɔhene wɔ kurom na sɛ wɔnya hɔ wɔ korɔ ne kɔma nkɔbea hene na wagyina hɔ a ɛwɔ atu tentimi deɛ yɛ home guard chief meyɛ ɔhene a ɔsɛ meyɛ mo yɛ woyɛ nkɔbea hene a ɔyɛ mo nyɛ a woyɛ mo yɛyɛ a wontumi yɛ ma no yɛyɛ wɔntɛm biara wobu nsɛm ɛma nkurɔfoɔ kyɛdeɛ na asesere kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔpɔn nkurɔfoɔ kɔ wɔn agye deɛ yɛyɛ gya wo hwɛ sɛ wonkɔyɛ mmaa bɛfoɔ na mo bɛhwɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ a asomdwe bɛ fie nkoa nkɔbea wokɔ adanse a wɔn ne gyaase yɛ fekuo gyaase ɛyɛ fekuo wɔn dwumadie ni sɛ wɔn na ɛbɔ adehyia ho ban eti sɛ pɔn ba a wɔn na wɔn bɔ ahemfie anaasɛ nneɛma ho ban saa abira na wɔn dwumadie ni hyɛ aseɛ na maawura ni hɔ eti ɛna maawura bɛka ho otunfo akyɛ ne wada wɔn dwumadie ni sɛ pɔn ba a ɛni muslim obi bɛka sɛ ɛni muslim kɛseɛ ɛmɛsi wɔn a wɔbɔ pɔn akyi ɛmɛsɛ nneɛma eti wɔn deɛ yɛsɛ wɔn bɔ dabadeɛ ho ban eti wɔn ɛnsamra ne yɛ kyɛ wɔn nimu kuro wɔn nimu ɛgya ne kyerɛ sɛ nifafoɔ kɔ fún no ne wɔn deɛ ne wɔn bɔ dabadeɛ mame musa wei adanse yɛte sɛ nyankopɔn bɔ adeɛ mɔhɔ ana ɔbɔ adeɛ firi yɛ saa yɛbate so sɛ nneɛma asi wɔ asase so nyinaa adanse ana ɛfiri aseɛ ɛno nti tɔdɔ bi kora taa ka sɛ yɛbɔ adeɛ no na adanse ɛwɔ hɔ sɛ mame musa mo ne nyankopɔn atena pɛn anaa yɛteɛ ne sɛ adanse ɛne akanteesie yɛka kandifoɔ a ɛne adanse na yɛne yɛbaeɛ no yɛ adansefoɔ ɛyɛ tuufoɔ yɛn na yɛka Egypt build Egyptian pyramid nti yɛwie the building of Egyptian pyramid no ɛne yɛba Mali bia yɛfrɛ Timbuktu nti hɔ ɛna ne yɛne Mosi ne Dagon ne Gonja ne Nafana ne yɛfrɛ mbanafoɔ sesia no ɛteɛ na Islami som ne baeɛ no ɛna ɛkɔfa religious difference ɛbaeɛ ɛna ma adansefoɔ a yɛfrɛ akandifoɔ no yɛne yɛtu baeɛ ne yɛyɛ nipakuo nsia ɛna yɛfrɛ n'abusua no ɛna yɛbɛnya mmienu ɛka ho nti nwura a na baagye nyina wɔtumi nsa bɔ gum ha yi a ɔno wɔse ɔwɔ bɔɔbere ase no ɔno bɔɔbere ase kuro no hyɛ asakyirisa yɛbaeɛ no na asakyiri nka ho na asonafoɔ no na wɔn twa wɔn ho fa wɔn ho nti ɛma asonafoɔ mmienu kɔpɔ wɔn nta panin ne odumase kumaa ne akɔkyerɛ ɛna wɔwo tawia ne bɔɔbere ase ɛna nyankopɔn yɛ ekusa kɔkɔ yɛ ekusa ɛna wɔn yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛna yɛ bɛsakyerɛ asonam ɛna yɛ sakyerɛ asonam yɛ nyɛ asakyiri nti yɛ ba na asakyiri ka ho yɛ bɛnya asakyiri wɔ adanse. Bɛdaase maame nsa mu sɛ obi enyo menim sɛ kyerɛ deɛ yɛnam so ana yɛakasa akyerɛ wɔ hene sɛ obiara pɛ sɛ ɔkasa kyerɛ ɔhene agye sɛ wɔnam kyerɛ so saa deɛ nefiaseɛ bɛɛbɛɛ a abakɔsɛm bɛɛ ana wɔ ho kakra bɛka kyerɛ ɛyɛ adansema awura bia ne yɛfrɛ no awurade basa na adanse nso ne ahensɛm no na yɛ akyerɛkyerɛ nti hɔ nana nipa nyinaa ba ɛbɛsua adeɛ nti yɛse yɛnya wisdom bɛfiri adanse nti ɛma yɛkuro baako yɛfrɛ no akɔkyerɛ no ɛyɛ akyerɛkyerɛ kuro
akyerɛkyerɛ ku eti awurade basa na ohun sɛ sɛ ɔte dwom na ɔpresaide a enipa so obiara kasa kyerɛ no prɛko ɛna ɔno ɔkɔfa akyeame baayɛ sɛ ansa na ɔbɛnya kwan akasa kyerɛ no sɛ ɔde fa ne kyeame so na ne kyeame a odi kaa no yɛ frɛ na pɛsi samfra na samfra no ɔmo ntumi nka ɛna ɔmo yɛ no mframa pɛsi mframa nti ɛkɔpaa sɛ yɛso pɛsi ohunu awurade basa a ɛti sɛ ohunu apɛsi mframa ɛna abɔɔ sɛ ɔpɛsi ohunu awurade a ɔhunu mframa nti efiri baabu ɛyɛ adanse kasa yɛso pɛsi ohunu awurade basa a ɛna ohunu apɛsi mframa. abusuafoɔ ɛkɔkɔ na yɛ bika nanu na mɛka kyerɛ mo sɛ mene adanse mpanyinfoɔ ahyia adi nkɔmmɔ ama mo aka akyerɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ wo ne nyankopɔn odi nkɔmmɔ anaasɛ awurade di nkɔmmɔ a gye sɛ wɔde mfa adanse mpanyinfoɔ so ebi ne yɛwura akwasi mframa ɔno ɛna na ɔyɛ adanseman akyiame a na odi kan a na yɛkasa ɛde fa no so ɛno na ɛde saa kasa wopɛ sɛ wokasa kyerɛ awurade a gye sɛ wode fa mframa so wei kyerɛ sɛ asɛm wei ɛni twerɛ sɛm mu o ɛnyɛ bible mu asɛm o na mmom ɛyɛ asɛm a ɛsi wɔ adanseman mu ha ana ayɛ asɛnna hɔ a abɛdu saa buru wura mebakyɛ yɛkɔ na mpanyin sɛ akyeame nsɛm nyinaa no ɛfu adanse akyeame nsɛm nyinaa ɛfu adanse na kwasi samfra no a ɛbɛyɛ akwasi mframa no ɔno ɔkɛɛ mu wɔ awurade basa pɛn so nti nasia na mu bi baa ne yɛfrɛ no kɔdu kɔɔsɛe nti kyeame ɔtɔ so mmienu so ne yɛfrɛ no kɔdu kɔɔsɛe for yɛde bɛ na ɛyɛ adwuma mikobi ma nka bi ana ɛya awo mebakyɛ fa biribi ketewa bi ka ho ma meɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ adɛn ana wɔsiesie wo ho sei wura meda ase ɛbɛnifo a minimum nyinaa ɔno mu na hyɛ ɛyɛ adanse bɔna ɛne bonsam ɛne otumfoɔ ɛsɛ etu ɛyɛ ɔno ara ne wura no yɛ ɛno nyinaa na hyɛ yɛ edu ase bi a nana dawuruma wɔne ne wura ɛti pɛpɛpɛpɛ nana maame atwa ne ne ahwɛ bɛn a na wɔsi ɛbɛ bie adanse bɔna ɛne ɛbaayɛ ɛni ɛbɛ ne fura bɛɛ nana deɛ yɛ nti ɛne ɛbaayɛ na mɛ bɔna na yɛrɛ ne mɛ. abusuafoɔ yɛde yɛ nkɔmɔ twitwa no ɛsi ase mura mebakyɛ biribi kakra bi a wode twa toɔ na yɛasɔre koraa mɛde twa toɔ ne sɛ mɛda yɛwura ase tumfoɔ sɛ ɔtutu tɛn ase papaapa sɛ ɛyɛ noa ne maame na yɛ wayɛ no ɔpagya no ma ɛmu ayɛ turu wada yɛwu bi da yɛwu da baabi na sɛ wayɛ saa yɛ deɛ gya ne maame kora kyerɛ sɛ ɔsɛ yɛda asanteman yɛgya wɔ tumfoɔ ase sɛ sɛ na yɛso ɔtwa mbɔ nyankopɔn sɛ ɔwura deɛ sɛ deɛ ɛda mansanko ɛntu ka sɛ ɛntwa wuo so ɛnso deɛ wayɛ no onyame hyira no paa yɛmɛka kyɛ asanteman so wɔn ɛba nyinaa da ahemfo mpanyinfoɔ obiara nkoranko deɛ baa biara no wɔsɛ nsoso ɛdi asetama no ayɛ akoka dodo ɛyɛ nidie so yɛba yɛ nyinaa yɛ nidie ɛyɛ awerɛhoɔ so ɛyɛ awerɛhoɔ paa pɛsɛ ade yɛ obiara deɛ anam da pɛkɛ deɛ tutuo deɛ sɔre ɛde nti na ɔsɛ ba saa afɛ sɛ yɛmaa nana ma pani ewura hwɛ ahemma nyinaa soɔ ɔbaa pani ɔhwɛ ahemma nyinaa soɔ ɛnima ɛna fira to yɛda ɛnyɛ n'ase yɛbɛka dasantoma ase sɛ mebakyɛ yɛkɔ na mame gye mepɛ sɛ wode twa toa ne sɛ adɛn nti na nnɛ wɔsiesie wo ho sei kyerɛ ma adekodeɛ nti a wɔsiesie wo ho sei na yɛfa nsɔre mɛdi gya aka no sɛ tete no deɛ na bi tie bɔ a na yɛfa akotaadeɛ nti wɔni gyina hɔ ma akotaadeɛ nti ɛnɛ deɛ a yɛhyɛ saa ataadeɛ yi ɛkyerɛ sɛ nka asantoma pɔɔko ɛne yɛ maame kɛka nkyɛkyerɛ mu a nka ɛdɛ na yɛ nyinaa yɛboa yɛn ho ano afatuo na yɛakɔgye yɛ maame aba nti ɛnɛ yɛkɔɔ aseɛ bɛtoto atuo no na saa na ɛteɛ buroni bɛka sɛ the significant na no abusuafoɔ aha ana yɛde ne nkɔmɔ keke no nyinaa ɛbɛsie medi ɛde kofi kakari deɛ ɛkɔ so ɔmanhyia biara no yɛbɛkɔ so na yɛde abrɛ mu mma mefa nkɔmɔ keke no si ase na yɛnkɔ aframa no so na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so hɔ no nansa na no moma me na me ho mmra ansa na yɛsɛ adwuma no
Manietiano, Okra and Sen, Snap, Petusia, whatever may do, the only day about our children. That's a rule, that's a nama. Or two for the Wasi.
abusuafo ya ka kyerɛ mo sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ manhyia biara no Adehyɛ TV yɛde ɛbrɛ mo ɛnɛ ɛda ɛtɔ so enum wɔ Nana Afia Kobisɛwa ampem ɔtɔ so mmienu Asante Hema ayi ase ya ka kyerɛ mo sɛ yɛne ahemfo afoforɔ ɛbɛdi dwuma na yɛde saa dwumadie ne nneɛma mo yɛ nyinaa ɛde abrɛ mo ɛnɛ mahyia ɔhene a mani agye sɛ mahyia saa ɔhene no nansa na no mɛma wɔ noa bonidin na wɔbɔ ne kurom din na sɛ wɔbɔ ne din na wɔbɔ ne kurom din a menim sɛ wɔankasa wɔne bɛgye sɛ wɔbɛtie yɛn nkɔmmɔ a yɛatwitwe mewura me mo akɔ aba ɛba manhyia TV so mepakyɛ wo din ɛne wo kura wodi so yɛfrɛ me Nana Awusu Kocho ɔtɔ so mmienu mene Asante Hene abusuakuo ahene Daabo ase hene msayɛ Asante Hene abusuakuo ahene Asante Hene abusuakuo ahene ɛno mewura yɛate sɛ abusuakuo abakɔsɛm bi wɔ akyirɛ anaa abakɔsɛm kɛseɛ wɔ akyirɛ paa yɛ ɛmu okuro ɛmu dwumadi a yɛdie no ɛnyɛ nyinaa ne ɛka no sɛbe abɔnten yɛka ɛne agya bi na deɛ aka no deɛ ɛde ahinta sɛ yɛka ɛbɛtumi aka ama amanfoɔ ateɛ no te ho kakra bi na fa kyerɛ yɛn bo yɛka me asantefoɔ kasa bi sɛ kagya bi ɛtu wode te ho kakra kyerɛ me yɛne yɛmfa nsi kagya bi medo ase bu sɛ ɛka sɛ abusuakuo a ansana no mame ɛnkae wo ma a wɔmɔhwɛ Adehyɛ TV nyinaa sɛ ɛberɛ aso sɛ Asante Hene ɛsɔre na yɛtu ayie no ɛde ɛhyɛ ɛkyena na sɛdeɛ ɛteɛ no sɛ yɛwura ɛsɔre deɛ a ɛneɛ na yɛkɔ na yɛakɔ akɔhwɛ ɛberɛ a yɛwura ɛsɔre no nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ akoprama no ɛso saa berɛ yi nananom ɛboaboa wɔn ho ama yɛwura asɔre na yɛde nnɛ ayie no ahyɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɔkyena sɛ yɛka kyerɛ mo sɛ Adehyɛ TV deɛ ɛbɛkɔ so biara no yɛde bɛbrɛ mo yɛwura ɛbɛsene akɔ no yɛde ɛmaa mo saa na ɔbɛsɔre nso no yɛde ɛbɛma mo na onya ɛnsɔre yɛ no yɛnsa ɛnkɔ yɛkyerɛ na mene abusuakuo ahene ɛdi nkɔmmɔ mewura na wano gu asɛm so a wɔka yɛka sɛ abusuakuo a ɛyɛ bea bi a yɛkɔ hɔ ɛkɔyi apayɛ kɔyɛ amanneɛ bebree hɔ ɛde bɔ asanteman ho ban na dwumadi a ɛdi ne hɔ no dwuma a ɛdi ma asanteman no bi ne sɛ ebi a kane tete no ebi a yɛbɛkɔ ko ne ade wɔ hɔ a yɛkɔ hɔ ɛkɔsrɛ sɛbe ahobanbɔ bɛkɔ ko ɛkɔsrɛ ahobanbɔ baako no ɛna deɛ tɔ so bio nso ɛhɔ korɔ naa nso no sɛ ba sɛbe ɔhen kɛseɛ bi firi tɔ a sɛ ɛyɛ ɔhema anaasɛ Asante Hema anaasɛ Asante Hema anaasɛ Asante Hene ɛfiri tɔ a ɛhɔ nso no yɛkɔ hɔ sɛ akɔyɛ amanneɛ na ɛberɛ a yɛyɛ ne na yie kɛsiesie nso no sɛ akɔ hɔ ɛkɔyɛ amanneɛ yɛ ne hɔ no sɛ bɛ Asante Hema ɛne Adehyɛ no nyinaa yɛ sikadwa ho Adehyɛ nyinaa ɛna ɛba hɔ ɛba ne ɛyɛ amanneɛ a ɛwɔ hɔ amanneɛ no a yɛyɛ ne hɔ no ɛyɛ amanneɛ bi a yɛde bɔ mo ho ban sɛ bɛyɛ a deɛ ɔbɛsa aba bio no Nyankopɔn yɛ n'adom a ɔbɛnya nkwa a ɛwa nkwa tentene yɛ a ɛwa na wɔtumi anya ahobanbɔ nimdeɛ ne nyansa na wɔde aboa ma asanteman ebi koraa na ɛyɛ ko ne ɛkɔɔyɛ a yɛhwɛ sɛ ɛko a ɛkɔɔyɛ no biribi esi yɛ ama no ɔma ntoma nto yie no bɛsa akɔ hɔ akɔyi apayɛ na yɛkɔ ko no bi wɔ a nkumudie atumi aba na hɔ no bea no yɛ bea bi yɛkɔ hɔ a mpɛn pii no yɛkɔ na madwobrɛ nti wei nyame yɛ adom a memenda ɛbɔ nondu anadwo nondu a ɛkɔ no a obi ampia abɔnten mepɛ sɛ mebusa ade nti na anadwo nko a na mokɔ no na ɛnyɛ awia sɛ bɛyɛ anka yɛn nkyirima yɛbɛtumi ahwɛ bie ne mmom anadwo nko a na mokɔ no dwumadie no yɛkɔdi ne hɔ no ɛnyɛ adeɛ a yɛma kɔ ama sɛ amansa nyinaa hu wo sɛ wiase adeɛ a wɔyɛ a amansa nyinaa ne hunu mu no ɛnyɛ ntimi ɛnsaksidi bɛno bɛka sɛ ntimi wie pɛyɛ na deɛ yɛ a sɛbio yɛmpa ho ntoma no ɛno ne secret bɛno bɛka secret ɛde hɔ no woyɛ a deɛ woyɛ ne hɔ biara no ɛwie mu die woyɛ ne da gyaa ma obi ahunu a ntimi wie mu die sɛnea yɛhwɛ no na mete deɛ woka yɛ ase a ɛsɛ sɛ nnipa biara ɛnya no asum asɛm sɛ bɛyɛ anadwo a wɔbɛtumi akɔ n'anim mewura sɛdeɛ wonim no ma mɛnkyerɛ wo ma wo mu ɛhwɛ Manhyia TV sɛ nananom asɔre ɛberɛ aso sɛ mewura asɔre a ɔdeda nananom ase sɛ n'ani asɔ ɛyɛ ɛnnɛ ɛne da a ɛtɔ so enum a moaba abɛgyam no ama yɛsie yɛayɛ ne maame ayie koraa saa bere sɛ mohwɛ kasafoɔ no so a otumfoɔ asɔre a wɔdeda nananom ase
we ɛkyerɛ anifa ɛde so a ɛsɔ ɛma yɛwura sɛ mo aba bɛgya mo no ɛnanum ni ɛna fam o ɛfiri fiadaa bɛdu ɛnɛ ɛnyɛ ade ketewa yɛwura ana ɛdeda aseɛ no nti sɛ wohu a kasafoni nso abom sɛ yɛwura ana ɛdeda aseɛ no mewura ɛnam sɛ wosom nti no mepakyɛ yɛmfa yɛn nkɔmmɔtwetwe no ɛntwa mmra awieɛ koraa na ɛsɔre kɔ ɛkɔyɛ nea ɛsɛ sɛ deɛ woyɛ na wokɔ ɛtumi wura mepakyɛ wode twatoɔ koraa no dɛn na wɔka kyerɛ yɛn a yɛhunu biribi sɛ da ɛne nnipa a yɛsu sɛ saa nneɛma yɛyɛ nyinaa no yɛafa no sɛ ɛyɛ abosomsom yɛmeka kyerɛ sɛbe ɔmanfoɔ nyinaa ne sɛ ɛnyɛ abosomsom ɛfiri sɛ saa dwumadi wɔ mu no ɔmo sɛ ansa na yɛbɛkyekyere asantemaa no na buroni ma ha na ɛkɔ ɛfa so yɛsom nyame no ɛyɛ ɛnsoronko kakra ɛwɔ mu kyɛn sɛdeɛ ɛnɛ a nyamesom kristo som aba no antideɛ yɛ no ho nyinaa na ɛyɛ de boa yɛn mɛtumi kɔɔ yɛ ko yɛkyekyere asantemaa kakraka yɛ a tumi ne ade nyinaa wɔ mu nyinaa gyina saa nnwuma wɔ mu aka ho ɛna ɛma ɛtumi no ɛmu yɛ duro no ɛti sɛ bi a ɛnɛ nkyiri ma na namafo aba no hunu sɛ bi a abosomsom ɔnyɛ abosomsom adeɛ a ɛyɛ a ɛboa yɛ ɛmu ɔduru paa ɛti sɛ yɛbɛkɔ abusukuru akɔyɛ amanneɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ nnoma bebree yɛde abɔ asanteman ho ban no ɛnyɛ abosomsom ne mu yɛyɛ amanneɛ no yɛnoma ɛfa so a yɛde bɔ yɛn ho ban wɔ asanteman ho ban wɔ yɛatamfo ho ɛnu baako no ɛti ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ abosomsom nti obiara hunu sɛ abosomsom a ɛnte saa ɛyɛ ade kronkron a ɛyɛ a ɛboa yɛ ɛna sɛ asantefoɔ nso yɛ amanneɛ deɛ ɛnto no ase ɛno na ma asante yɛ asante ɛti ɛn ka sɛ bia ɛnɛ nyamesom abɛnti yɛto atwene daabi ɛnyɛ ka sɛ yɛkɔ a obi nhunu no obi anhunu ɛfiri sɛ asante ma ne ade hyeɛ ne kudamfoɔ nyinaa na ɛkɔ hɔ saa bea no anadwo no ndu no ɛti ɛnyɛ adeɛ a wɔsɛ mu obi hu na nipakoro ahunu sɛ bɛyɛ nsunsumɔ yi mu adeɛ na wɔde akɔkyerɛ yɛ atamfo ɛti yɛkɔ no sɛ wopɛ sɛ wo nso bɛhunu deɛ a wohyia yɛn a wowomba kɔ wode asɛm bakɔ abɔnten ne yɛkɔ yɛ no nyɛ adeɛ wɔ sɛ kɔ abɔnten sɛ wo bɛhwɛ no ade akɔ abɔnten deɛ a ɛne sɛ wo no wo ɛbɛha adwen nti no mu sɛ ndeɛ sɛ woba sɛ mete wase a na nyɛ sɛ nananom ɛyɛ biribi a ana ɛyɛ mu bɔpayɛ sɛ nipa anaasɛ nipa bebree a ne mu sɛ yɛhyia wo sɛ wohu sɛ adeɛ no a yɛkɔyɛ no deɛ a yɛma wo ma na ɔbɛka akyerɛ afoforɔ ɛneɛ saa na teɛ ɛno nti na yɛbɛkɔ a yɛse tamo sei abusukuru a ɛbɛkɔ brɛman na asante ma ne na de hye no mu ne ade nyina bɛkɔ brɛman na abusukuru ahene nso akɔ no makɔ yɛ amaneɛ ɛdi afiri no ndu sɛ wohwɛ yɛ mu a ɛsɛ Saturday ɛyɛ curfew memenda anadwo ade bɛkyɛ kwasi ada no ndu kɔkɔ anɔpa na onum ma obi ampi yɛnti abɔ kɔkɔ denti asi mo obi ampi no sɛ deɛ ɛkɔ ne nya ade wɔ sɛ wode oni yɛ dɛ ehunu na saa bɛtena ase ɛti sɛ wɔn bia obi anu ni asɛm ɛno nti na wɔtena bakɔ sɛ abusukuru a okɔ fie na abusawa nana ya a wɔn bɛɛ sɛ mfie aduosia aduɔtwe kɔ na wɔnim na bakɔ sɛ wɔbɛka sɛ hɔ deɛ yɛnkɔ obi yɛkɔ a yɛnhyia yɛkɔ akɔyɛ amanneɛ no a ɛnsi yɛhyia wo saa dwumadie nyinaa because asantema nyinaa akyi mame nyawo na kɔ na bɛsɛ mu no yɛbɛhyɛ da ato nsa afrɛ wo ama waba manhyia TV so na yɛne wɔdi nkɔmmɔ no wakyerɛkyerɛ yɛn na yɛn maburo no yɛho nneɛma a ɛtete sei sɛ bɛyɛ adankɔ ama biara no sɛ tete bi wɔ baabi a yɛn nso yɛde bi akyerɛ yɛn ma no mewura meda ase sɛ wo ne medi nkɔmmɔ mepakyɛw yɛ TV station no ɛwɔ Kumase yɛwɔ Danyame RCC akyi hɔ pɛɛ ɛhɔ na yɛwɔ mewura meda ase pii Ejuso, Ofenso, Adansi, Anoma. Yo, Abna, Asubua, Asamai. Samana nano panifo ana ebesi wa online ana grandson so also nano besi wa online yeko bereko kumaru sumija so nano kontri fo ana ebesi wa online ana wa mai debi nano no ana aboafo Oyoko maina usuba rawa
Rara Sabre, Dasabre Asaba, Okokura, Netso, a year ago, you Jasayini, and Kosoi Namora, all now so ABC home. Also, Pano, Kokofu, Sansa, for Adi, Rara, Eshe, Kokofu, Aiden. Very quiet. That's a good job. That's a good job. Abasaba. That's a good job. Say a good job. So, oh my. So. And Jamie, that's simple. Control, simple. I feel remember Adako. Marca de Lavia. Banda na ima na buga mana makira banda dikoma adako e dikoma konta se na suta yako chidoma maine masanso mawa sampa kukuro Gosu in on the yes at the individual. Seba so among the sea. Yes, Seba mine also Madame Okopra. Afogo nagode correct against game. Nagode. Ale meme tamana. Ami. Nagode so save. Eti chidom. Masasu number 1 Samba kuko go so save soko na Japoko. Afi Jasi. Nana no foko ni na Jasi for the dozo pa. Yawo jadem. Tama mwase. Boy. Tama so. Tiobodom. Gansa. Saprono. Manfo. Mafai. Amante. Kenya si number 1. Kenya si number 2. Tepa. Obogu. Agogo. Ofuma. Na Atresia. Ankopia. All the people are on the table to watch me. Mine are moving any Donia Bra. And Sankore. Nanano. Yawo amayene bako adiosia any a and a song Santine. And Nunti and Ameka say Obi Kase Oman Penny Batna Abenya so Omama Penny Enya Benya Santine Akonya Kwane Abenya Afe Binum so Kasa say na Obaima Nana Sante Hima Dabi Sante Hima Waya Hima Onyo Obaima Minianom ye media for
wɔn na wɔn taa yɛ bi a district chief executive kura no a wɔn sɛ ɔbɛtena abɛnwa so abɛnwa no ne sɛ akonnwa a ɛkorɔ akonnwa kɛseɛ akonnwa bi a n'anim ne n'akyi ne nkyɛn ne ne nkyɛn obiara mɛn no de kɔpem sɛ ɛyɛ ghana ma mu a ɔman yi biara na otumi bɔ ɔman yi ne santini kɔ na otumi bɔ ɔman yi ne ɔyini biara na ɔbɔ ɔman yi ne da ɛno ti na abɛnwa ɛyɛ baako pɛ no ɛda yɛ baabi egyina yi ɛno ti abɛnwa yɛ kasa abɛnwa firi soro na wonyi a na mɛnti aseɛ papa ebi sɛ aborɔfo ba yɛ sɛ yesu kristo lɔɔ nam ɛpo so yagye adi yɛdeɛ kyɛ sɛ yɛdeɛ nyɛ yie antiafoɔ bia wode gya aseduwa wone gya dɛm na baeɛ moka ayɛ ready yɛwia wo bra gate na no yɛwia nanafoɔ so tutu akware no otufoɔ anantahene no atwa wura no no ma ɔpea enti mo adaroma mewia ne yie afei nana yɛnya mu sɛ ne akyerɛkyerɛ no mam yɛwɔ titles bi anaa bɔde bi sɛ ɔhene ba baafoɔ sɛ mo adaroma baafoɔ bantomahene ɛnsɛ sɛ ɔfrɛ no nana bantomahene wɔyɛ baafoɔ bantomahene baafoɔ anantahene baafoɔ kantankrankyi ɛne biribi ɛte saa sɛ obi yɛ ɔhene ba a ɔno nso nkasɛ ebi a nana kyɛmpɛnyini nana tipɛnyini wɔyɛ ɔhene ba akyɛmpɛnyini ɔhene ba atipɛnyini ɔhene ba atwerɛbɔ anahiyanyini ɛne ɛkorɔ ne ba akyire yɛbɛkyerɛkyerɛ mu no nyinaa yɛbɛyɛ wɔn book ne yɛde ama mo na mo asuatua no kakrakra nti madaroma wɔn nyinaa yɛ anoma hwɛ ne yie afei ɛnɛ obiara kɔ bia kuro obiara nkɔbisa ne yene ntam so obiara woka ntam a ka wo kuro mu ntam wo kuro mu yene ntam ne sɛ wowɔ akyerɛnsu a na wofiri akyerɛnsu yene ntam akyi aba bɛka santehene ntam sɛ woyɛ akyerɛnsu a ka akyerɛnsu ntam maaban a ka maaban ntam kumawu a ka kumawu yene ntam kwaman a ka kwaman ntam ɛsɛ sɛ yɛhunu saa ɛnoma no nyinaa wowɔ kontra a woka bafoɔ ho ntoma ka bafoɔ ho ntoma na sɛ obi ka ntankɛseɛ so a ɛnyɛ wo deɛ a ɛnti wontumi nka wo serɛ ɛna waka ntankɛseɛ yɛserɛ ɛne yɛaka nti madaroma adesua kakra a yɛhu no sɛ bɛwɔ saa yɛwɔyɛ a wode fɛ no samanka ɛwɔ nananom somankwafoɔ nhama ahoroɔ aduɔsonson ɛne nnoɔma bebree wom ɛno na ɛbɛyi sunsumpɔne biara ɛwɔ a ɛni bi a ɛnyɛ anipa nyinaa no ɔyɛ nyinaa no na kyerɛ sɛ ɛpam sunsum no nyinaa gu wee etumi ka deɛ so no etumi ka ne sɛ akɔm ɛno nti ɛna nnipa bɛsɛ mmiɛnsa kurakura bodua a yɛyere no wɔbɛtumi abudu kyi na adeɛ no ne so no ɛnam tumi ɛwɔ mu ti nti sɛ wowo no samanka na kyerɛ sɛ ɔyɛ ne ba samanka ɛntumi mpie aberɛ a yɛwura ɛma ɛnkyerɛ ahene na ɛba no ɔno na kyerɛ siri so no kuta wo asu otumfoɔ tuma nkwa ahene no ɔno na ɛkɔko gya no a ɔbɛsu saa adɛn kuta wo asu no yɛkɔ gya no no asu adɛn kyerɛ sɛ ɔkɔko no ɔbɛdi nkonim ɔkɔno wankɔ bi a na wɔtwe no ɔbu ada ɔne di ɛne yɛto ne din ɔnya abɔdin no nipakyɛ ɔsahene sɛ yɛka ɔsahene a hwan na ɔsahene
ɔsahene ne ɔbrempɔn a na ɔhene a yɛ otumi dii ɛsɛ anim ɛde nkunim ɛtumi ba na wɔne ɔsɛ ɛnyɛ bia baako mpire no na wotumi di wo nkɔfoɔ anim wodɔm anim ɛde wɔn mu kɔsa ɛde nkunim ba woyɛ ɔsɛ menim sɛ ɔhene anaa ɔbrempɔn biara bɛtoa deɛ ne nananom ayɛ so yɛsua amammerɛ ne amanneɛ ne abakɔsɛm mu yi abakɔsɛm kakra a ɛwɔ kukuom mepahyɛ ka kyerɛ yɛn da wɔn mu hwɛ adehyɛ tv ne manhyia tv wɔn mu nhunu bi ebi koraa na obi hwɛ yɛn ɛwɔ kukuom na wɔnim ne kurom amammerɛ anaasɛ wɔnim abakɔsɛm koraa na wada ama kama abakɔsɛm kakra kyerɛ abakɔsɛm a yɛ a ɛwɔ kukuom ɛne sɛ kukum adehiro ni a me nana wo mu ebe chichiri kukum na wo fi denchira na denchira no ense denchira kunu mu no ye kunu gu ye no wo mu ebe kropo wo mu firi ho no ena wo fa mu a ediba kukum ba sabra wo ba afo ho no na empro ni di ho papa na akwaya camping places na me na nanu so bi na men kai ahwefo nyina ese